Leviticus ti aduonu baako. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ma asɔfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, mu biara nguni ho fi efunu bi ho ne man mu. Gye ne bogya a ɔbɛn no. Ne na, ne n'agya, ne ne babani, ne ne babaa, ne ne nuabarima, ne ne nuabaa a ɔyɛ ɔbabunu a ɔbɛn no a onyanya ekunu. Ɔno ho na ɔma ne ho nkum. Ɔyɛ ne nkrɔfoɔ mu nipa titiri nti, onguni ho fi, nanso wonhura ne ho. Wonyi wɔn pampam na wɔnwɛ wɔn bɔdwesa no, na wɔmbotabota wɔn honam mu. Ɔnyɛ kronkron ma wɔn Nyankopɔn, na wɔnhura wɔn Nyankopɔn din ho. Efiri sɛ wɔn na wɔde Awurade gya afɔdeɛ, wɔn Nyankopɔn aduane no ba, enti wɔnyɛ kronkron. Ɔnware ɔbaa adwamanfoɔ bi anaa deɛ ne ho ahura, nanso ɔnware ɔbaa a ne kunu ako no, efiri sɛ ɔyɛ kronkron ma ne Nyankopɔn. Na bu no kronkron, efiri sɛ wo Nyankopɔn aduane na wɔde ba. Ɔnyɛ onipa kronkron ma wo, efiri sɛ kronkron ne me Awurade a ɔyɛ kronkron no. Na sɛ ɔsɔfoɔ ba baa firi aseɛ bɔ adwaman a wɔhura n'agya ho, ɔmfa wo gya nhye no. Na ne nuanom mu sɔfo panin a wɔhwie srango agu n'atifi, na wɔde ahyɛ ne nsam sɛ ɔnhyɛ ntaadeɛ no. Ɔmpese ne ti, na ɔnsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔnkɔ efunu biara ho. N'agya ne na ho mpo ɔma ne ho nkum, na ɔmfiri kronkronbea hɔ, na ɔnhura ne Nyankopɔn kronkronbea ho, efiri sɛ ne Nyankopɔn srango no wɔ n'atifi. Mene Awurade. Na ɔno deɛ, ɔbɛɛbunu na ɔnwareɛ. Okunafoɔ ne deɛ wako no ne deɛ ne ho ahura ne odwamanfoɔ deɛ, ɔnware yeinom mu biara, na mmom ne mmaa mu bɛɛbunu na ɔnwareɛ. Na ɔnhura n'asefoɔ ho ne man mu. Na mene Awurade a meyɛ no kronkron. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Aaron sɛ, w'asefoɔ a wɔn toatoasoɔ mu barima a wodi dɛm biara mma mmefa ne Nyankopɔn aduane no ma. Na obiara a wodi dɛm no mmɛn, onifrani o, apakye o, hwinto o, deɛ ne honam biribi boro so o, deɛ ne nan anaa ne nsa abu o, afu o, epro o, deɛ ɛtɛ si n'ani so o, deɛ ɔyare ntum o, ogyatɔni o, deɛ ne so anyowa abobɔ o, ɔsɔfo Aaron asefoɔ mu biara a wodi dɛm no ntwimpiri mefa Awurade gya afɔdeɛ no ma. Ɛdɛm wɔ ne ho. Ɔmfa ne Nyankopɔn aduane no ntwimpini. Ne Nyankopɔn aduane, akronkronneɛ mu ade kronkron ne akronkronneɛ no deɛ, ɔnni bi. Ntwamutam no ho nko na ɔma, na afɔrebɔkyia no ho na ɔntwimpini, efiri sɛ ɛdɛm wɔ ne ho. Na wɔnhura ma akronkronneɛ no ho, efiri sɛ mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa.